Bebre ede amaye ye chesa fimu ni nyina ye kai fro ye kada fro ye kwan mu twa ye masku ko nyina erade ni ye dini ye bebre nsama tutu bi mu no ye nchen wo mu nanso bi a ye ho amasam a na echese ede aseda ema ye nyankopon se home na ye home no ye ni efiefo se ye nipa be num ne wo fie ho ye se bosumi bia ye ntu ya be 10 cities bosumi ya 10 cities. If you're feeling it as a so damn name, but often get one get the cow engagement to ya. And so a radiant for a dear chair quack. One dear capre, a radi and a acid that a manifest or near a year. As a 40 and can Jesus and child prayer ministry. Oh, per head cortesa, and no any asantia chamago. What the old folk can be also called D4 banner or in Zongun, Omodo Beba. Then the big board can see about with Germany. Oh, call Omodo bedding about the Pimo. Sanso ana nkran so ebi wo amasama do broken odi hye ebi wo akamfa sorry efama no na erade nam so be ma o yishira sanso na bu akwa akropon ye kumase odi hye ebi wo ho odofo bi wo ho odi e watamfo wo kra kamfa asafo ima no na erade be fa so ama won so wa yishira TikTok, Facebook no any abel fonten na akade odi obo prophetess Faustina wache sama no na me say 2026 dia ebeye den misraw koso follow no share page no e ma foforo na rade be mo yishira ye ma me Yesu ahenie Yesu masofu empom ti say rade adum afisha panso afin kometu ya afiso rade ye biu ne din ye nye ize o na de ye beka bibi nsam kakra cha ye tifu okay yo nyamedi for say ene de obeka hunhum nsam acha ye tifu because ene maka chiro say ya me remfida o se wuji hunhum ne amadi a obedi nkwame wanyi hunhum ne amadi so ato wa no wagu en challenge o eye bre na bre de aka maja ma nyame meti radi Israel na onti ne mu kisa ye 31st enye ni die dabi eye usun ani avreho ani adwetwa because yenye aye buram na afesa sem na nipa bibla to ha ano kwasam nti afesa sem no obi enkwa free nsa ampa no obi akodi nsensam enso wura mu kama ampa de wo ye nimu no yenim no kore ti enye ni gie eni nsembo ene nwom to gidi okay bibiri okay osanke ye bompai na Yesu damre so bi eni age pass o ready to face mo tin ni akoba o eye wonam fam o ko chiche bi because 31st aton eye wonam fam oh okay na sa wonante huhumu a ene nsam wurade aka kire me no okay me mera ho afina to ra ho na me ka kire mami mera ho pa last year wurade ka kire me say nipa bewu okay omo bewu sa esi so aninti ni akuku dambe nipa bewu ankasa kure esi nipa bewu papa biase afa na Ghana biase nyina na asam no eba mu kokolo no kure papa ye program ana e bompa ye fa ye ho okay nti nanso so de nyame aka no a kire me no ewra ho na je se chen last year de na ai wo se kan say go chena ye wura fufuru mu so mama o se afiwe no a ye wura mu nipa bebra ni je ba yera ho 2026 o se we de nipa ne buwu ye okay ene bi ni mu anwu ne gina akire lumba wu hwan ya wu hwan ya wu ene bobbo ya afiwe de munye wo we na awu ye kaka ne sa na we de 2026 no de ebebam yan nankasa na
ye hwe nkrofo wo okay how ne amane e ba ye so ye ko twizoro ko nkrofo yi asem se yade kranko yade be ba ye so yade ahodo enam yade yale be dokoro yen yale be chichire yen HIV AIDS ye be tini bebre HIV AIDS ye be tete eti obusa me se omo tete HIV AIDS no na yade ahodo stroke ni yade ahodo so mu sa omo ni beji ana dabi what dabi so omo ni because afino ngura mu no yade wodi ni ade asoso mu kra mu no ya le kase omo nye ni je na za afino wa ngura mu so no awu ato bet niema wo fam no niema wo na mo ti wani nye ti wasi ye ni je pa de be kofom na den na difo atrofo so be sore papa na wo twen wo boso ai o se difo atrofo be sore papa je kodwe mo se bi be ba ha jensen kyerene ne niema so what you say enti no say ya ma yani anna kwa no wada roma wo ka chen so nsi anokwan ma yen so for ma menya nkopon hyehyɛ ye no wo si ano wo wona wone ne wa pam ho so wo yi mo na so ka say wo wo beba no ye ya akwankyere okay me ya akwankyere wa gogo branch 3 days program okay e fa e kyerem de me ne omonye me ye wo Kumasi, me ye wo agogo. Okay. Me ye wo prayer line nsusu. Edi ma members no. Ni nya mema ni nyina. Wa kwanya pese oba. Okay. Eti ye no ampara. Afina kwa abeto ye. Agogo branch, Accra branch, Kumasi branch, Agrochimam, Omomma, Omukuno, Obia wanka. As you hear Crodum, a full part me that already. You go say smart. Oh, I am a chill wafa. Just a tourist bia when you be yes of so. That's when you may a catch them no I yes I can say aha nti me de minnim de metiana maker Bible said you was so no won tie de honhom no e kasa kira safo en kasa kira safo no me atsamu na nya me de asoma me no a me be ka no me ka no 2025 mu na 2026 no yade no was HIV AIDS was one bet chin se bibi no I say enne no nya enne asem ya message a wodi be nya me ma mo date no to say enne 31st 2025 yade kranko beti suni enne so Wednesday yade be so suni pamu was HIV ennamu yare HIV ni de on betetene sa ebe spread di wo mo na kwada wo mo tumi bi na to ama ya na ase de so for mama ewiase na ye wono o se nipa bia dwane to urade yi okay Christo sum ne o magodo 3 ye wa asore kofo ye wa Christofo ene wa tenefo na mu de ahi na ye wa asore kofo a Christofo atenefo asore kofo ne ye meme kɔ na mi wu ye se ma mi wu ya ba ya to santia be chia me asore kofo no okay ena Christofo no so one do ka na nim manyam sompa wo hwe na abeka so wo ye gudu ama adwuma na wo mu no wonye atrenefo ne wona awurade ani so wo no wona wonye awurade wa pam won se giche mumiensa ne wo giche mumiensa ne nyina so guaso dem wo na wada roma na me ameti amika se meden mahu se sankrofo emienu yi sa nu bi na me ye de be me wo hu ye wa brabo wo di obi ku achi eye bu ye bia yo wo twedidi wo ye bia wo ya sori koni wo kwa sori no asa kotu wo asa kwati aduru ya sori koni wati asa wo kwa so bi bodu akodane wo so ya sori koni ayeda ediken wo di obi kun wo di obi kun twempena enyama basa na wo ye no wo ya sori koni wati asa wo ya sori koni wo nyo tene ni okay wati asa ni yo ya kire se me nyo tene ni no niama sa niama na ededi wo mu no eche se wo ni Kristo honhom a eti wo mu Kristo honhom no ene tie mu ma ye otene ni eti wo se me kwana me sa babiem de me honhom antena ni mu no wonya me dia ye nyina nwa so dem ade na wo se de ne honhom ni mu no wonya ne dia because so anka se asorefo ni nyina mo ye me dia wo se be sa ba na de me honhom ni mu no wonya me dia na honhom so ancha me nyina so for ma me school kra no wontena fie na wontime nya school ni mu dia
school nim de won tena fie nya e de so okọ practice na school okro so no wan sua de a okọ practice na okọ practice no so no wo ne wo classmate fo nyina be kopɛ es be wi as ne bi da ka kase mu adie na so sabi o na wo ko ye graduate kase no ba bia na wo ne nam no na enkoyie ma na say bia idai aba wo ne ma yodim so fa mba what ase enti no afi 2026 no enipa me bo nyame ma nyina akokose ye nwani mfa dwaman mum ye nwani mfa brabo boni mu na ye nwani me dwane to Yesu Kristo enwunu nase okay ye ne awrade nanti ye okay 2026 akuni ni anintin omo ni ji wo wiase wo nyina wo jam papa eti next week no so next year no so dia na beto wo na Nyankopon so abeka no wo de ye so ye de wo say ya de be spread na tisi ni HIV AC de na de be wo jini se bibi no ya namu ya de wo jini so what ya so say HIV ya namu ya we ya betete ne se bibi no ya betete asresa se ebe ye kom eti ebe ji wo mani je from nsem sa ne ma na tete se so mu komu a wo mani je so te so wo ko test ni ezu wo be na wani je so yes no start so wo dwendwen eti abrabo bon ze bia meka enya ya wo pafna na wo dwen Richard am ne da ya na DJ am ne da ya na mo am ne da wo ni papoto ne ya re ne ye wo so atiase wo hu ni papoto ne ya re ne ye wo because ni pa ne doso ti ye nwane na ye ne ye kra kwa ne ye ndwe ho hye wurade nsa Yesu Kristo wo nwunu ase na nwunu ase no sa obase a awurade control wa brabo awurade control shabre e di prophetess Faustina Ochre no do ne se hu ma me 31st no ye hyasia no pa ya ato mo kosi na do 12 o'clock of mama ye hyasia no pa ya anopa 7:30 to 8 to 9 ni ya gina mu abom pa ye na ye bra ni as ye the mattress ni bi ada ho ye da ho ni asori ni asa to so ni a me kyerkyere wo mo me kyerkyere mo ne man ahinta so ni bebre wo no mitimi kan na radio yi so akwankyere ni ade awurade de ama me ti me ka kyerɛ obi ba handkerchief white how de beje wakwankyere na nyame de mu akwakoye na ayade kurankwa ebeti asese ye komu no na watie futu nso so wo do obi ku achi e wagyae adwamammo wagyae wo be yakwankyere na so be koso di nkrofo ku achi abadwaman na yare na be yew na ada na nsia no kwa tof mame etimi nsia no kwan da because for say se bia na Yesu Kristo opensa yo wo pese nipa da sani obese safi wo tebie mu Yesu ba si nya nkwane nya ne moroso so atiase eti Yesu ba oba ye no wo ba si nsa kira ya dwen efiri ya kwa bone ho eti obaji akwante no asa wa dwe fro bi akwa bone ho obi kunu wa gina boso jana de ma no obi yi no gina boso jana de ma no wo mprafo na wo de ti mema mienu miensa nan no twaso na wonim de bia na me beda me preach masabi me si tokro bia ni mu asem tokro bia wura pie no nyame ya wado na wura mu pie na fa otrim didi wa one day wura mu na wo pia on fa wotinya dai eni dim ebia na nyame ya wado 2025 yi wa wura mu pia ya le kakra bi bo wo kwa ya wo test no wa fa mu apie na ebia na 2026 die na ya set sa trap na to anim ya set sa ya le bone na to anim na da ba kwa wura ba ko bi mu apie no na wa kwotete ayo no na wo de wo haw ni amane aba wo so ade ya se de bia na da be fadro de bia na da be fadro de bia wa fa be ye week wa fa be ye mre woni mema so da mo be ye mre wo mi system no mo ade be bun kama fa wo mi system no so eti ade ne ko fa dwama mo ne ade ne ba ye no e sa twe wa kono de no what you say na ko fa ya le ba ye HIV na mu 3 ba ko ene se wonya no woni mema ne da basa o mo say 3 ba ko ne se wonya ne mema ne da basa ye na ka che hospital de atosomien o partner na wona ne te no woni wono kwa na betena de atosomien sa wudru danger zone na e wo se mi wo bi unsu wo bi e so da e be yisu roba ai wudru danger zone e ti mi wo bi unsu wo bi ba ye da e be yisu roba na da di ade na min tu ase enfu ni pa so on tu ase da o tu ase akora wi ase nya de na da wono ka wi ase wo wi ase da me wi ase da pa eti wo pre anu age wani so te wo se wo satsa wadwen na wo dwane to awurade wo hie nipa wo nim nipa ko a wo ye obra wa bo
wiase wanam na wa unsro okọ bie wo ho ama no ma de wo kokudro boni unsro nipa na wa hye no unsro da e wo se hu bo e wo se usro because wo japade awurade asiesie ama wo se wo ne wo kunu na ehu wadaja so e so hwadagye 2025 nipa wa bie so akyere wo mo bebre wo guwani mo ase nti wo wia na omode no so atwia wo so ka se dwuma bia wakatua nti wo se nipa dwa ne gye won krankwa afi 2026 nyame se de be ba no yare ne be spread beti tiesi enso na yare we na ye esumase ade nti wo meka nipa bone fon so mo de be sai obi wo ye na owurade nyankopon wo de be sai sa no wada ro mana mi pese bi se bibi kakra se de wo kense nyame a kire wade ye nim se wo be kan bi se afi ofura ye be si wo na 2024 na be kan 2025 ni nyame so owu kan ye na nyame ma o mo be ye ido mbe kai ampasi na yesen 2025 nso kwa wie ya na nso nyame san de asoma wi say yale boni we ne beba o me ate se wa ma wo ade a wo se wo ye e de manemba ana wo se me beje enti me ankofa me dabi o ba je na wo sacha wa adwe wo ma ji safa nkotra boni wo ba je ne kwa saka me de bo me ho ban de ba ma me gina ha se me pedom o adom de ye mfa nya hwe enipa o ma sacha o ma dwe ne hia what you say e domi de ye nyan okay na so awurade hira ye okay what you say eti domi de metra ha meka de nyame kan ne de mfata okay so what you say wo ba gina so kotoa so abobra na wo mu na wa me de kwa je fa so enya dwuma ma emmo me ho da bi e wo se wo sachira because nyankopon fa na de enchekwa nyame won fa na de enchekwa okay so what you say nyame won fa na de enchekwa abra nyankopon ko yi David freeze so ba ye no bre pa ansa no di for some of the ba bedu Israel what dey bedu Israel no kum Goliath wie no hia ne so mfa so to sa ni di Israel so hene se be ya wo man na atete apansam no emfa so die be ba wo man ne so Papa ma tia se eti ade na nyame akwa kire be ba wo nchen no nyame pese wo satwa no nya so mfa so ne wo fro bonsam kingdom mu okay enipa egu bonsam kingdom mu ne doso enipa eyira ne doso ye tete asori fie esu ye hu ye ho ano yade ko twi ba ye nyina to atetire ye ya bra ye mu ne hwe ne egu a 2020 se ye wo fu som de bia tumtum ya ye ntuma ne ye ntale doso ye ntale de kwasole oh yes efri se ye no abunkama fa ye so adentia se ye jai bone ye ne atwe wo fri bone ho a ewo ne be stop ye ne se ya ni na ekunkun ye na me bone na me agogo me se me nya wo fosum bia ma ti aso de so many years eti me afi ni pa wu kro imu aso de bia ni wa yensie fun aso de bia ni wa yensie fun aso de kro yensie fun aso de bia sie fun enso last stop nyame tumi ne na hoden ene na kwankyere ne ne daleshin a last stop man so gidi no mu tie me ka to for pe no mu dimrika no ma beye enti ene wo se pai bofo ni nyina ba dwane aba oh adan pai bofo ni nyina se wa ma no fa ho amehemu a eto anya masem obi na kan se wa wo sempa mo tinna pai bofo ni nyina fifro mo nsori aba aba ka kwasi alafo no ne ye 31st aba gina kwankyere nyame de ama no na okoso akose safety bia na wo mu no akwankyere no so nya yin ho aduro dabi anya ho aduro de protective okay spiritual na won so so asam na de ka kire ne say o munya ye dwamamo ne ama bone o munya yo wa ye ho ma me da se papa nya mi shiro ye na pa utie prophetess Faustina Oche enam huhum ne ma nti magato so nya ono na kofa edi ne to no so nya me na de ma ne se huhum ma me nya no title grofo fa nya no bi no akofa ye huhum nyumadie no na nya me di say di na ire aman baby a wo bia no tutumirika masebo a ho ma bag na so o se me ko difo ba na wo wa gugu zongo no o mo do be piem ho ekenkan atemufo nwoma eti dumiensa yimu baako Judges 13 verse 1 down etifi asem se Samson awo na Israel for koso ye de eye Awurade ani subone na Awurade de won hye Filistifo nsan fihia aduanan Samson no na woye wakofo ma Israel woye kofo kasia pa ma Israel so na wokona na wokoma Israel man no na enhye ewo apon ne ho ema no tumi na Awurade de adom no no tumi Awurade amadom no na Awurade e ka kire ne se tumi na me de ama wo no bomodia se
and she say what to me no so what I say and say what to me no and she say what to me na me dia ma wono e ti me to me ya me di say jare e wo ho to ana nkwan so wo ba beji e wo last stop na me di wo na say ya akwancha no sha wo ho nti me je no kwan fa nkọ ye de o da nya si enya ye to bom na bi sha tra na bi sha legas na bi sha hey na afena kwaba na bibi ne ya ne nyina ne aye no sampam ne yekọ nya sa ne ye wo enye sa ne wo enti Awurade man mrai sa ne be wo Samson no enti Samson na nkasa wo koma Israel na nhyɛ wo ho sɛ Awurade ka kyerɛ Samson ne maame ne papa sɛ mon ka nkyɛ mo ba Samson sɛ ma wo nware amanama mu ni da because na ne ho hia mo man mo ma wo nware amanama mu ni da sɛ wa kyase enhyehyɛ ne mmara nanso akɔno bɔden ɛma Samson free Israel akɔware nipa amanama mu ni a wo mo na Awurade kura no mo soma bosom wo so kura no mo na Awurade kura no mo ne Awurade ni apam Samson sorry kwaware sa wo man ni mo Awurade man the big opportunities Awurade man the secret a wo de man no di Awurade di sie no nanso Samson bo moden a enam sa no wato na tamfo nsam nti enam sa no wato bo ni mu ntentan nti wo bie na hoɔden so de kyerɛ wo no 2026 why ne ho ani mu asɛm Awurade hu Samson ani mu asɛm o Awurade ne hu ani mu asɛm sɛ Awurade hu ani mu asɛm na Awurade anlediw na so de nyum to be ledi wo ho so de niema na wodi wura mu ne be ledi a me so wo betena se ase niema su wo be su ma enyema be biti wo ma wo su no kwasam enyema be twa wo ma ewiase hwe bi ne mu ma nyame omo mfa ne yie nti ewiase dibi ne mu ani nyame omo hwene no nti ewiase dinani nyame a wotere mu ne wanya die nyame pɛ nti obre wo hunamane na ni je afiri ne nsam wa hwia se wabrabom wada wo ma me bisa bibi kakra se ne se ehwe Samson die yi a se de wo kan nyame ma ne tumi na wo kyerɛ no niema bi a ensasa wo ye enti me bisa sa de nyame wo ma utumi wi a na je se wo sa de mmara ka ho ana wo de mmara be ka ho ade bi mmara ni mu na nhyama abade bi mmara ni mu na nwie pɛye so what you say asola ye kɔ ye nyina ewe gigu ye chi ye ka se ye modern ye wiase na ba ade ben ya na ye bodu kom ye no ye de ye twitwitwi ye ni mu enso ye ka se wo hia Mary Magdalene ewo Israel Mary Magdalene de aduka akikanani wa twitwi na ni mu enso na o man ni mu nyina bu ni se wo ya hyewa ni obi adwa ni fi ne nkyɛn ba Mary Magdalene hia Yesu Kristo no wa anya makeups biam wo dwane ate ne kran kwan nanso na ye de tete asori fie ye se ani biaba ye nim se wo domo no no bonefo ne pam ye firi ho tumi na e be ma ye Kristo fo mapa no tumi na be ma ye di ye nkwame no tumi na be ma ye saka ne ye pɛ no tumi na be ma ye soda ye atiase tumi na be ma ye di ye nkwame wo mesum ye wo fidie no nanso tumi ni be ye firi mo no eno na ye pam no no ye di niam ni Awurade mo bra e pam no so na me wiase tumi mi ne di wiase wo bonsam ni nyame pɛ enti se wo anya di nyame pɛ be de bonsam pɛ e ye dem mi enu pɛ e ne di wiase so ene e wo ne e wo nkwa ene e wo be ma ne e wo ba ene e wo wiase ene e wo sɔre ene e wo me ene e wo kwam so ene ma mienu because ene ma no sie mienu enti hin na wodie e lai be na wodim wodi nyame la mu ana wodi wiase la mu e so asa wodi nyame la mu wakɔtwa wodi wasɔ dem ho nanso obonsam la mu pa na wodie because won ne yoje wabrabɔ wusu ene wo hyabra ene wo suban bi no eye wiase atemufo ngoma atidu nsia chichemu enan atifi asem no se Delilah ho asem na eno achi no odoba bi a owo Sorek Zuba ho ani dindi Delilah na Filistifo asafo hen ba ne nchen be ka kire ne se dada no na hwe adekodi a na ho ade kase Philistine no oyama na mamu no obunya memra no Awurade ka kire ne se Filistifo be to say that for so many years and Awurade yi wo ama wo kon ya ama Filistifo to top ekuano ama wo ma Israel my fan to ma pati ejina na na so enti hweye na wa nwura Philistine kuro eni enkura ene wo man a eyama na man a eye Israel atamfo kwaware now so that the land of free Philistine from na say secret
ya bone pa me se afi 2026 apabo bebrebe koso HIV ya de be bon krofo pa mo de asem krofo ya ofie ni be bone pa no ya be yew ofie ni be bo bi pa no be to ya le branko no ya be yew na so ma wadi da ho na wo bon pa ye na wo tie urade asem na wo pa mi a ye kwa ye HIV test me de nan na de me tirim ameka cha members wo abetie no wa ye wo be ye se wo be duru ha pa me yanko ye wo be no oja wa etidi ai ano ne wo so be de ai na ye to oja wa etidi ai ye de da wale ba kwa heaven wa na wo me ni kwa kan ho wa na wo me de ye da kan ho etidi ai of mame etidi oja wa etidi ai de na beba wo wiase e ma hwi wo wiase me de metu wo mfo na se wo abetie na watie wa antie so na wo ko tibia na ka je ko no maduro meni ada ba bompa ya ma kokko no maduro no aduro na nanom ya ye na aduro na na abanom na se metu wo fu na se wo tie so a awurade bedi hu afo fie no waji wa firi mu se wo antie a wo ba na be ka cha me se kokko no maduro pe me bo mama ne o bo mama de ba ka cha metu fu se ko die cha bi aduro wo ba ko no prako no ne prako na be ka wo be ka ba ka se ko no ne prako de bi anom wo ba tra se enti no se wo suro so na wo dwane je wo kra nkwa na hwe awurade a chiri kwan na dwane firi boni bia la wo nim mu a wa tira no wa ko wala ma na ma mu ni last of us afo e bia se afa na nyina ye nya boni ye nya dwamamo ba ma mi nim ma bia me ho oba mi nim ma bia me ho no ya kata ye ho nsie ya kata sia ne ya kata ye ho nsie e do some say jana wa wala ma na ma mu ni na onim se nkuguo bi wo na nim awurade 2026 wonim de wo wani mu eti dwane na bra ho ase so awurade ye abrabobode ne siesi ho wa bra adwamama na ye kato ya akode de fa bu fam adwamama ko de fa bu fam sanoma ko de fa bu fam abusuma ko de fa bu fam enuotu ko de fa bu fam abayi ko de fa bu fam akode bi ekuta wo no nyame aye wadom wa ngu ti ka bu fam amen 31st wura so da bi mu a fa bu fam amen na paja won sa sawrade fame ye dia wo pe na tum palok tum mawrade kakra na ye yie tum mawrade kakra na ye yie fa kodie ni gu fom se na wura asore dem na 31st ma won sa so o se wa ma won sa so mawrade wudi gu fom wo ye be ma fa kodie ni gu fom oba fa gu fom na ayeye mesra mi hu yanka de bia me ka se ni eduru e wodura ka dura be shoto Ghana pa eni mi hu yanka because obia be pesika akwakuto anopai utie prophetess Faustina ochire hu maame hu nsam wo se 2026 nyame se enam yale ebe haye betete yaso mi de papa eti mesra follow share wutie nso afa ya adwuma na awurade be ma wa yenhyira ye hu ma wada ma to aso kakra o sam so na be ka kire ne se dada no ne hwe adekodi a na ho ade kase no ewo mu nti abopa ni adekodi a ebetimi no na ya kire no abre bia obone fo pese wo hawo no wadada tinipa na wahia no nso wo bisu anka no kore na ada pie ho so pa ma jaje ko kan go so o isa ka unyane ambo enada be pie ho na ko no besi fo ma dwane jampa bo enti nada asem no e wo ya dwemu ni yakoma mu nyame pa na nimu nada asem no enti so dada me na me na si awurade mu yi a nyame be da na dia che bi da yeso mu nyame be da na dia che bi difo no nyame be da na dia che bi wo mu ni no me sofo na me wo mu tini mu no every say enada kwan na wo ye nyanyi me ampa trap ni nyanyi me enti me nada so si awurade mu enti e ba pe me se de se koye test eba pe me se be me hu ye eba pe me se obi ku me ja kire die eba pe me se ba bia me ka koi anya bia baba papa enti me jai so what you say ne nyame nam so edai atwitwa ajew afiri mu me did the prophetess Faustina watchre me nchacha kwanche ne mu ha na wo ba na abehu die nyame pese wo ye e de kire wo ene de meka e somni bo wo betimi kani na radio ne so majabi wo ha na me de kwasore kwa kwa kire mu na de to so me de wa kwantra ma wo ma kire do de kwa akoye huhu ma kwantra eno so so mara wa kwantra no ho a wo sa wo di so obi baby sa so wada ho ma wo se da wo kan wo ma wo kwada sori o ma ko se ada sori obetimi baba o budget oil ba ko me mpa wo yina nti kokko no budget oil fa budget oil ba ko and hanky white fabra budget oil na me pe me mpa wo ye bia se budget oil and na me pe yemko foda water so me mpa yo na
ensia na Delilah ka kyerɛ Samson say ka kyerɛ me ɛdeɛn na wodi ba kyerɛ me wa abrɛ wase na ninna honti Philistine niafo a woman Israel ko so many years wo po ba wale be Philistine ni ba ana wo dru Philistine fo krom na Samson ne say wa wie na ho odin no nyame ho odin ma na ho odin no we na betu ma hewo na yes mo betu otoma me won betu abu magu mo betu ma mi say won betu ma magu mo betu ma mi say wo be hu no ne ye dia krapo na usu so what you say eti ya na ju say wa ko so many years ni nyina muso di kumuni pa bebre tito ni Philistine for no eti there's no way say oba we betimi ahwe na seda what you say beti ya bebra wase mesi ya bebra wase adwadi je fi wonsam dwane je wo kran kwa me se mra bi ma sole babi okofa obi kunu ena Awurade ka kire me se me ka je ni se wonya ba ma no me gina ne so no se me gaya sole no jana be ma no e sna ne yiri nim afa de yare bo be ma no godo 13 ye frɛ doctor frɛ na maame ukunu wa yare we oba ne sia minim ye no maduro maame wo yire keto wo nim wo se minim oba odifo buo na se menye odifo buo na se menye menye buo no fa ko sa ho yare kwa ye tumu fo mo mfa nyame timi fa ya so no akasa kire mo nyame fa ya so no akasa kire mo enso mo ntie o ja ya so no me kire wo e bia da ta mo na funa na nka ba be fo mo modja ni ena Awurade na me so ka kire wo enso wo ntie no hwe no sini trase wo ya ho hwe nya yie mo ma ye nyane ne ye ye krampa mo ma ye nyane ne ye krampa ne ye fa ye ho mata Awurade ye nyane firi boni mu boni be kum boni fo Bible so do tire mo no na hwimu de wo twe de boni amna no ma ne hwimu no afa ma twemu so ankwa hwimu na so ama wani ana ho ne wa nyane anya krampa no ma Awurade ho do antena wo mu no ma Kristo ho do antena wo mu a oboni fo no be twe hwe na mena Delilah awo ye Philistine ni na Israel ni Jacob bay na da Israel and Philistine for chain Philistine for ya bosom mai wo mo ti ya bosom wo mu kro mu wo mo nye Awurade Yesu Kristo ni wo mo sole pa no mo ko Israel for son akoko ati wo mo ase wo mo pamadaka Awurade hu ya mabawata ne ni pa ya so den ne ni pa ya so den ye ni pa ya so den e fa bo fuhia ma Yesu 2026 hu ya maba na ya paja ya nsa no fa waji ati yan Awurade ji ya mai Awurade ji anuanom ye ya wale ne atete wale ye kunu mu so bro nyaman e ko fa ba ye kunu mu so bro nyaman ko fa ba Awurade ji yai 2026 ji yai for basa ji yai so kaka na me na Samson ka kyerɛ ne sɛ ɔde humamono nso a enwoye ɛkyekyere me a ɛne mehudu na ma yɛsɛ nipa bia wadane akwantere nyame de ma no enso obai ye do ba de kai na Filistifo asafo hen no de humamono nchiawo nso no ɛbae ɛbɛwo brɛ no na ɔde kyekyere no enso na ɔatafo ɛhyɛ pie mu na ɔka kyerɛ ne sɛ Filistifo wɔ wo so Samson na ɔtete homa no mu sɛdeɛ ugya eka free no etete ho wodi kan akokobo ebi ne esi aya ni okobo bi ne eboye o sa no bi fo bi de mu bi o me say obia 2026 obia kwa ye HIV test mo mo jama do mo bunya ma do mo nyam ko hospital ko ye HIV test nyam ya wadom na nya atidi mu a peja won sa omko HIV test na se mo bunya mai pa mo ye wie nyame ma nya atidi mu a sa ko ma won sa ko fro wa so ni bia wo koye ai no mo da nyame ya wadom papa nyame ya wadoye papa me say so for mame wo mo nim so mo kwa eku wo mo do so papa eti be se mo bro dwaman pa fi mu bebre mo bia nkoye wo ye wie ni ase ba me bibia ni mu a sa be ma won sa so be fa Yesu Kristo sa me kra na ma je nkwa wo sa fa ne foforo mo hia won kokoro adama mo so to mi wo fa ne foforo wo sa mo bro boda de ni bia so for mame asam na me kano Awurade wo ni wo kwa me ye obekun me se wo ni wo kwa me e bia nya me ma be 90 years wo nana no ka be hwe wo mo na so be ku ize ama wo destiny nyina ye sie no wo shabra wo di be wiase abrabo papa wo be bo ni nyina wo be sie no every say wo nya ni je da ko so be me di the prophetess first na watch wo bia nko ye HIV test ehwe mo buru mu pa afi mo nyina mo nko enne mo kwai na no pe na nwumre ye be hia
Mukwana na kwenye besha. Me the prophetess Faustina watch. 0249 327785 059 554 5561 059 554 5561.